Adeɛ a ɛnni hɔ da na bi baeɛ sɛ yɛbɛhu Chinafoɔ na wɔde machine abɛsi Bɛnkasa a wɔn sɛ wɔretu agudeɛ. Ei! Bi nsii da wɔ Berekum sɛdeɛ ɛbɛtɔ hɔ. Chinafoɔ. Chinafoɔ. Berekum yɛ kuro bi a wodeɛ woatena ha da. Ɛyɛ Berekum yɛ kuro ketewa o. Berekum yɛ kuro keteketeketekete. Berekum nni dam biara, nsuo biara ɛda hɔ. Sɛ bi a wɔtafoɔ ɔmo ɛɛkɔtwe ɛde ama yɛ nsuo. Seesei me ne wo kasa Berekum water company ɛyɛ boo ɛna ɔmo atutu ɔmo de supply Berekum. Ei! Nsuo no koraa no, amanfoɔ nhyɛ da nnya bi o. Yɛwɔ hɔ yɛntee hwee. Social media yi ara na yɛtee sɛ Chinafoɔ bi abɛhyɛ yɛn kasa sɛ wɔretu fam agudeɛ. Na weinom deɛ ɛfiri hefa? Enti yɛkyɛkee ara no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Na yɛse daabi. Yɛn sɛ yɛfa kwan bi so ne yɛhu baabi a adeɛ wei firi. Nti ankyɛ ne yɛhuu sɛ Naamanfoɔ abɛsesa nneɛma no kɔ. Ɛnneɛ Chinafoɔ no deɛ wɔn aka nwura. Ne yɛse daabi. Sɛ yɛhwɛ ma saa ade wei kɔ so wɔ Berekum a, woahwɛ ahokyerɛ ne yɛde bɛma yɛn manfoɔ. Ɛno nti, yɛntumi ntena hɔ sɛ yɛde rehwɛ aban aban. Yɛ a yɛbɛte yɛn ho agu abɔnten na yɛakyerɛ Mineral Commission sɛ yɛn yɛ kuro no bi asi da. 2022 yɛwɔ hɔ na Mineral Commission twerɛeɛ sɛ adwumakuo bi reba Kukyire Number One abɛhwehwɛ sika kɔkɔɔ. Yɛtee ara na saa sɛ na me wura te ase, Dasebrɛ Abankoradi awuo, na ɔnwuiɛ. Ɛna ɔfrɛɛ nananom nyinaa. Yɛn nyinaa yɛkɔɔ bɛnkorɔ sɛ daabi, yɛ kuro ha deɛ, ɛyɛ kuro ketekete, yɛde saa ade wei ba hɔ a, ahokyerɛ na yɛbɛba. Enti Nana, yɛn nyinaa, Nana twerɛɛ lɛtɛ de kɔɔ Mineral Commission sɛ ɔyɛ sraa a wɔn ada. Berekum nyɛ kuro bi a ɛyɛ kuro kɛseɛ bi. Nsuo koraa ho asɛm yɛ dene ma yɛn. Enti saa ade no deɛ ɛyɛ ba kwae, ɛma no ba ha. Ɛnam saa no, kompene no amma biom, nti agya yɛte yɛ Berekum. Na wotietie mu ara na ayɛ sɛ ade no, Berekum mma no bi ka ho na akɔfa nkurɔfoɔ yi aba. Wobisa MC yi a, ɔse oo wɔn nni krataa. Na wɔn nni krataa ɛdɛn na nneɛma no ɛbaa hɔ? Wɔn nni nkrataa nso na na nsaase yi ara na wɔn resɛe no. Ɛɛ nsaase yi so na wɔn retu. Nti ɛbaa saa na ɛkyɛ sɛ ɛsɛ yɛde yɛn ho gu abɔnten na yɛma Mineral Commission aso te sɛ yɛdeɛ yɛsrɛ no, yɛ kurom adeɛ, small scale ɛɛ hwanhwan yɛn nea bɛ community mining o. Galamsey o, yɛmma kwan mma bi mma na yɛabɛhunu amane wɔ Berekum. Ɛno nti na nnɛ yɛte si abɔnten a yɛyɛɛ yɛkyerɛ de kyerɛ Mineral Commission sɛ nti yɛde petition no akɔma DC na ɔwɔ no sɛ ɔno na ɛhwɛ mampanyini nti ɔmfa nkɔma mampanyin. Yɛkyɛ sɛ MP so no so a ɛwɔ hɔ mmienu no Wɔn deɛ yɛn na yɛto aba ma wɔn, nti yɛwɔ ho kwan sɛ yɛtumi soma wɔn. Yɛsoma wɔn sɛ wɔnkɔ Mineral Commission wɔ Nkran na wɔmfa krataa wei nkɔma wɔn sɛ yɛ haw a ɛwɔ Berekum ni, nti yɛgye saa ade no tom wɔ ha. Wɔhwɛ yie na wɔamma obiara krataa, nyɛ adeɛ a ɛbɛma kwan ama obiara abɛyɛ saa adwuma no. Na wobisaa me a, ade korɔ nti a yɛte yɛn ho gu abɔnten no, na ɛni. Ɔsabarima Kwabena Diawuo Owusu a ɔtɔ so mmienu yɛ Berekum Kɛtohene, ɔno ara nso ne Berekum Awɛmpehene ɛne ɛne no redi nkɔmmɔ no sɛ nananom ate agyina. Na Nana Wadaroma o, ɛhefa pɔtee ɛna nsuo bɛn mu paa na saa nkorɔfoɔ yi redi saa dwuma yi a wanhwɛ yi a wɔn de musuo ɛrebɛka because Nana sisi a me no ɛrekasa yi, asuo Tanɔ nko ara na ɛyɛ nsuo a Ghana Water Company foɔ de fetere na wɔn de nneɛma gum ma yɛn nsuo nom ma ebi bɛka ɛyɛ Sunyani East, West ɛne ɛyɛ Tano North ne South ne nkuro bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Nana deɛ asuo Tano ayɛ no sɛ woduru hɔ a Nana. Ɛte sɛ woaka Milo konko mmienu abom na wode nsuo agu mu. Ani Ɛwɔ saa nati nɔɔso hɔ no, nati ɔsɛ nati ɔmo yɛ bi nati. wɔ hɔ. Ei Nana, deɛ asuo ta no ayɛ, ani ayɛ. Wohu sɛ agya Nana mo na moyɛ mpanyinfoɔ. Tete no na sɛ nka woduru hɔ na sɛ wobubu paanoo gu mu a, Ae, ae, wobɛhu sɛ ae. na ɛnwene no ne mma no reba. Ae, nɔkorɛ paa. Anaa wode beans gu mu a na wɔn reba. Ɛnnɛ Nana, Wode paanoo no gu mu a, sɛbe aburu kafra, ntɛtea mpo mma. Wonhu adwene, wonhunu hwee, wonhu dɛnkyɛm no. Ɛna nsuo no ani ayɛ kabisii na nkurɔfoɔ bi atwa nsuo no ho ahyia wɔ nkuro bɛyɛ sɛ nsia nson so na wɔretu galamsey na wɔsɛe nsuo no. Ɛno na Nana ama mo ani abere ama seesei aba saa. Na mebisa sɛ, mode mo ani kariiɛ no, Nsuo bɛn ne bɛn ne bɛn ne bɛn ne nana ɛwɔ bereku nketa nka wɔn amfa mo nan ansi fam a, nka wɔn rekɔ sɛɛ no te sɛ deɛ asuo ta na wɔn resɛɛ no yi. Wonim sɛ yɛ yɛ yɛwɔ nsuo a yɛfrɛ no amoma ɛwɔ Ah, amoma amomaso so. nsuo no. Ahaa, ɛyɛ no. Nea yɛne Dɔmafoɔ bɔ hye no, ɛyɛ saa nsuo no. Wohu sɛ saa nsuo no so no, ɛno ara na ɛda mu. Saa kɔ kyerɛ yɛ kurom ɛfa nsuakyerɛ bɔre so ne saa hɔ no nyinaa nti ɛ wohwɛ abirikum asuo paa ɛwɔ hɔ ɛyɛ asuo koraa ne saa nsuo no wahu ɛna asuo koraa yi na awe yi nti wohwɛ a saa nsuo no na akɔ ka agya wɔn a wɔn dɔ nkuruma ne ade wɔn sesa gu wɔn nkuruma so no. Ɛno na nkurɔfoɔ yi de machine abɛsi mu a wɔbɛsɛe no yi o. Na Nana Wadaroma adeɛ baako a na mebusa ne sɛ saa area hɔ a wobɔɔ yɛ yi sɛ anyɛ abusua bi asase sɛ ɛyɛ family land a na ɛbɛyɛ stool land anyɛ stool land a na ɛbɛyɛ individual bi land nti Wadaroma nipa abusua anaa kuo a asase yɛ ne dea no na ɔse ɔnhuu sɛ Chinafoɔ aba n'asaase no so a, ɛnteɛ ɔmmɛrepɔto mma mo nananom a ama nananom na abɔ kwagyan a sese deɛ motu mmɔntene a mo ani abere saa nti na ɔse ɔnhuu yɛ nti sɛ ɔkɔɛ na nka wɔn atu foundation ɛna wɔn si dan wɔ so na wɔn abɔ no amaneɛ a nka nana nti nka ɔnkɔbɔ apolisifoɔ anaasɛ assemblyfoɔ amaneɛ. Ɛyɛ nɔkorɛ, abusuapanyin a ɔwɔ hɔ no, ɔhene no ankasa no ɔnhyɛ da nte apɔ, na abusuapanyin no a ɔwɔ hɔ no, Ɔno na nkurɔfoɔ yi kɔɔ no hɔ sɛ wɔrebɛyɛ biribi saa, na ɔse daabi, ɔno deɛ ɔnte aseɛ. Me ne wo kasa yi koraa nkurɔfoɔ yi, Namonfoɔ bɛsa wɔn nneɛma sɛe nneɛma na wɔkɔkye abusuapanyin sɛ wasɛe wɔn nneɛma. Nti abusuapanyin no abɔ no abɔ no a ɔyɛ pɛ na wabɛka akyerɛ wo sɛ saa kuro no ɛhyɛ nsapɔfoɔ ase na wabɛbɔ nsapɔhene amaneɛ. Nti nkurɔfoɔ no huu sɛ Nsapɔhene atu kwan kɔ Accra no, na wɔkɔsesa wɔn nneɛma de baeɛ. Enti ɔ ɔ yɛtee ho asɛm no na ɛkyɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛtu ho anammɔn. But ɛbɛyɛ sɛ mennim sɛ galamsey no, sɛ ɛnni Ghana mmara mu sɛ sɛ polisifoɔ wɔ hɔ a, wɔntumi nkɔkye wɔn o sɛ deɛ, mente aseɛ papa. Because ade yi wɔ hɔ yi a abusuapanyin no kɔ report yɛ ne ade obiara ni hɔ kɔ hɔ sɛ ɔkɔkye obi. Ah, abusuapanyin no kɔ report ma apolisifoɔ no. Ɔkɔ report yɛ wɔn a wɔn afuo wɔ hɔ wɔn kɔ report yɛ. Obiara ni hɔ kɔ hɔ sɛ ɔkɔkye Chinafoɔ yi koraa. Na Nana Ɔdaroma na wɔn yɛ no anadwo anaasɛ wɔn yɛ no awia? Ah, awia nyina wɔn wɔ hɔ according to yɛ information yɛ nyaeɛ. Naamɔntfoɔ no awia na wɔn baeɛ o, wɔn baeɛ na wɔn reyɛ adwuma, wɔn hu wɔn ara na wɔn tɔ nwura mu. Ɛna Chinafoɔ no tɔ nwura mu. Ɛtɔ nwura mu. Nana na sɛ Chinafoɔ yi retɔ nwura mu yi, berekumfoɔ binom wawa no tua. Ɛna me kyerɛ sɛ, sɛ ɛteɛ biara binom hyɛ akyire. Information a yɛnya no na kyerɛ sɛ binom hyɛ akyire. Enti ɛno na yɛbisa MC no a ɔwɔ hɔ no sɛ ɔmyɛhu Nipa a ɛhyehyɛ saa ade no akyi na ɛyɛ hefoɔ because China ni no onim ahomaso. Onim ahomaso wɔ he? Onim ahomaso. Enti nipa korɔ a ɔkɔfaa no baa hɔ no, ɛyɛ sɛ yɛ yɛma yɛhu no na nea ɛyɛ sɛ sɛnea ɛɛ wontumi wogyina mmara ano no na yɛmfa saa nkorɔfoɔ no kɔgya because wɔn asɛe nsuo. Nso wokɔ a mmara a ɛdeda hɔ no koraa nyɛ amena ketewa. Ei, Nana na sɛ na wɔn ahyɛ aseɛ no no. Wɔn ahyɛ aseɛ tu. Ei! Na machine no bɛyɛ one week no. Adwuma a ɛyɛ dɛ ɛyɛ adwuma ketewa o. Machine wɔn de wɔn de sofi anaasɛ wɔn de excavator. Dabi mo mo wɔn machine yi abɛde tu gold yi bi. Ei, excavator no. Me na meka kyerɛ wo. Na excavator nyɛ kurom na ɛfa yɛ a eduru ahomaso a ɛkɔ wura mu kɔ nti ewura nti no bambɔni biara ne bɔ biara nhu. Abusua panyin apere so apere so abrɛ. Sɛ wo a wonim saa nkurɔfoɔ wei no, wɔn ba a wɔn duru akuraase wɔ ahunahuna wo, ɛna mahu wei, ɛna me ne wei akasa, ɛna sei. Enti ho asɛm ka no a ɛna adi no, sɛ wo a nim saa nkurɔfoɔ yi. Ɛna abusua panyin sɛ nya adeɛ ɔbɛte aseɛ, na abusua panyin ɔni tuo ɔni hwee, ɔyɛ dɛ ɔkɔpa nkurɔfoɔ yi. Yo. Enti ɛyɛ adeɛ a metwene ho koraa mente aseɛ sɛ Ghana mmara no obi yɛ saa a, polisi ɔnkye anaa? Ah, mmara no ma no kye. Na ɔsabarima yi, deɛ moyɛɛ yei yɛ physical. Mehu sɛ, asɛ mehu member of parliament wɔ hɔ. Ah, sɛ yɛde letter kɔmaa no sɛ yɛhia no, yɛsoma no ama no akɔ Nkran. Ɔmfa letter no nkɔma Mineral Commission sɛ Ɔmo hwɛ yie na ɔmo amma obiara lances because deɛ ɛtete yɛ ne sɛ nipa korɔ sɛ ogu so yɛ ne nkrataa. Na wogu so woyɛ nkrataa a Na wonya prospecting nyɛɛ a. woba na wonyaeɛ a woba asase no so. Ɛhɛ. Na Nana mehu sɛ afei deɛ mo wie physical sɛ mo yɛ demonstration ɛpresente mo petition no na mo regu nsa ɛno nso ɛ? Aei sɛ yɛfrɛ nananom Sɛ baabi a aduru no gye sɛ wɔn boa yɛn, yɛ kuro yi deɛ ɛbɛsɛe deɛ a, birika berekum yɛnni baabi a yɛkɔ biom o, akɔ kyekyere berekum foforɔ. Enti nananom yɛbɛsi abɔnten a, ɛyɛ sɛ yɛfrɛ nananom sɛ nea aba ni. Deɛ ansa na yɛbɛhyɛ akontadeɛ ɛɛ de gya abɔ yɛ ti no, ɛyɛ sɛ yɛfrɛ nananom sɛ nea aba ni, ɛno nti na yɛkɔ. Ɛno nti na yɛgu nsa no. Na ɔsabarima yi, Wadaroma, ɛɛ nsuo a ɛyɛ amoma. Nsuo yi ɛnyɛ nsu ketewa. Sɛbe mo a mote nkonnwa kɛseɛ so no, monim sɛ ahonhom butu nsuo yi so. Sɛbe aburo, yɛde amoma bɔ dua koraa a ɛbɛnya wo. Yɛ a na mebusa sɛ, ɛdeɛn nti na tumi wɔ nsuo mu te sɛ asuo Tanɔ tumi wɔ mu, asuo Koraa yɛde bɔ dua a ɛyɛ yie, wodi bɔne no a ɔbɛtwe w'aso. Na Nana adɛn na ɛyɛ a na nsuo a tumi kakraka saa wɔ mu no ɛtumi tena ase ara ɔwɔ n'asɔneyɛ, ɔwɔ n'asɔfoɔ, sɛ ɔwɔ n'asomfoɔ, n'akɔmfoɔ, na wɔde ayakayakadeɛ saa ɛreyɛ no a, tumi kakraka a Nyankopɔn woyi no firi hɔ a ɔde ama no no, yɛ a na ɔte hɔ a ɔrehwɛ machines no a wɔde rewurawura ne mu na wɔde wurawura n'ase na wɔde wurawura ne nkyɛn mu saa no. Na na me yɛ a na me mente aseɛ, me nkora adwene mu deɛ. Ɛ wonim sɛ saa nnipa yi a ɛyɛ saa ade no, wɔn nante o. Ahaa. Wɔn nante paa. Nso wiase so no, biribi biara wɔ n'akadeɛ. Nti wɔn nante. Na sɛ woankɔ srɛ nsuo no, bi a woankɔ srɛ anaa woankɔ hɔ ankɔka sɛ nea asi ni a, nti ɔnsɔre a, ɔno deɛ mennye di sɛ ɔbɛsɔre saa. Biribi a wokɔ srɛ nsuo no sɛ adeɛ wei a ɛreba yi, deɛ nea asi nie, enti sɔre sɛe a womma saa nkurɔfoɔ no kwan ma wɔnyɛ saa ade no. Na wonka hwee na wɔhwɛ no a, wɔn nso sɛ wɔnante o. Wɔn nso ɛntena hɔ kwa. Sɛ wo a wonim sɛ saa nkurɔfoɔ yi ɛyɛ saa galamsey yi. Galamsey ba a, nnubɔne, criminals, adeɛ wɔn sɛ mogya gu a na nsuo no ba, gold no ba. Yɛ nneɛma bebree, nneɛma bebree, nneɛma bebree. Nnɛ so wonim sɛ nnipa esi dan bɛn nsuo ne ade no, na ahonhom no rekɔ akyi. Ɛno nti na wɔfa ho yɛ saa nneɛma yi a ɛmfata yi. Hmm. Ha, ha, ha. Seesei deɛ ɔman yi deɛ, in fact, yɛnni daakye o. Na asɛm no awerɛhoɔ because. Deɛ ɛha adwene nso so ne sɛ, ɛnyɛ kuromma no o. Mese ahɔhoɔ a wɔn firi man yi mu. Mese n'ano kyerɛ m'asu koraa na awerɛho. Mese n'ano kyerɛ m'asu na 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 awerɛho. Na awerɛho. Sɛ wotietie mu yie a. Eti wofi sɛ saa nkurɔfoɔ bebrebe wɔ nyinaa wɔn nyinaa firi nkyɛm asu wɔ. Da daabi o. Ɔmo firi Kyɛmasu. Ɛna Nana, wotietie mu yie a, nyɛ sɛ mo deɛ mode mo nan asi fam a, Kyerɛmanso deɛ yi, wotietie mu yie a, nnipa paa a ɛyɛ ahɔhoɔ a yɛaku wɔn mo agu nwura mu ɛfa saa galamsey wei ho no, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛna galamsey no so ba kuro no mu a, Wɔn nso yɛ rituals no nti no, wodi agorɔ a, nipa nipa wuwu awuwuo, ewuo basaa basaa, akwanhyia basaa basaa bi because ɔreyɛ ne sacrifice sɛ ɛbɛyɛ gold no bɛba. Ɛbɛba ae. Gyama nso sei wotie a ɛkɔduru mmerɛ bi wokɔ afuom a wogyina hɔ a na wɔn aba sɛ wɔn retutu. Woyɛ dɛn na woakɔka? Wokɔka koraa hwɛ wɔn bɛku wo ato wuram hɔ. So wahu? Nti ɛyɛ adeɛ a menhu tumi koraa a na wɔn kuta a wɔn de yɛ saa ade no. Nana na. Ɛsɛ deɛ paa deɛ Ghana yi ni daakye. Awerɛhoɔ nti nana ma ma na metie wo yi a na kyɛ sɛ Berekum kuro kakraka no a ɛda hɔ no yɛnhyɛ da ni nsuo a waterworks foɔ twe na wɔn de chemicals gu mu ɛma yɛn nsuo te sɛ Tanɔ deɛ yi a ɛma yɛn nsuo no. Dabi dabi bi ni hɔ saa. Nti Berekumfoɔ nsuo no a. Borehole na wɔn atutu a wɔn pɔ wɔn twe ansa na wɔn atumi ama yɛn nsuo. Ei, Nana, Berekum water works no borehole na wɔn twe ma mo. Borehole na wɔn twe. Wɔn atutu borehole point point na wɔn twe a na wɔn de akɔgu wɔn hɔ ansa na wɔn de aduro ayɛ. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ anamɔ a motu na modi agorɔ na daakye biara saa borehole yi ɔmkɛn fault biara ba mu a. Menim. Ɛnyɛ asɛm. Hwɛ wonim sɛ Berekum yɛwɔ problem wɔ nsuo ho o. Paa. Before paa na ɛden. Ɛna ɔmampanyin saa term no na sɛ ɔmampanyin Rawlings na ɔbɛyɛɛ nsuo wei maeɛ. Nti ɛyɛ ɛyɛ asɛm. Saa term no na ɛyɛ koraa no na ɛyɛ dam. a na ɛda hɔ a wɔtwe de yɛ. Nnɛ dam no nyinaa asa, nsuo biara nni hɔ. Asuo koraa no nyinaa awe. Na Nana, asuo tumi we saa? Ee, ne nyinaa asa. Wokɔ a hwee nnim, na ɛwɔ nketewaa bi. Nti wɔn kyɛkeɛ na ɛyɛ sɛ wɔtutu borehole ansa na wɔatumi apɔmpe. Na borehole a yɛtutu yi, Na sɛ yɛsan de galamsey bɛka ho deɛ ansa na deɛ na yɛ asɛm aba. Nana deɛ menim ne sɛ ɛneɛ na kyɛ sɛ ɛsɛ sɛ mohwɛ asuo koraa yie because eh, asuo koraa menim no a matena berekum a mefiri berekum deɛ na mete sɛ asuo koraa we a na kyerɛ sɛ physical physically no deɛ menim wɔ saa environment mu no sɛ kyɛ sɛ ebi a Nnua a atwa asuo koraa ho ahyia no, yɛ sure sɛ bi a wɔatwatwa nnua no nyinaa afiri ho. Amanfoɔ to asisi dan koraa nyina wɔ hɔ, wɔatwa nnua no nyina. Wɔatwa nnua no nyina. Nti ɛneɛ ɛbɛwe. Ɛbɛwe. Ɛba saa so ɛneɛ na asuo koraa so ɔntena hɔ o. Na dabi dabi ɔkɔ akyire. Ɔno nso na ɛbɔ kuro no ho ban o. Ae, ɛkɔ akyire. Ei, Ɛyɛ Nana. adeɛ a mese awerɛhoɔ o, Ghana paa twerɛ bi a ɛyɛ sɛ nipa su o. Yɛnni yɛ yɛnni daakye Ghana. Na Nana deɛ, Adeɛ mo baako mo ne mo sɛ mo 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 yɛwɔ mo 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 na kuro no yɛ mo dea. Buroni sɛ mo na moyɛ custodians of the land. na yɛwɔ tuo. MC bɛkɔ, MC bɛba, MP bɛkɔ, MP bɛba. Sɛ meba Dɔmaa na meduru baabi a asuo koraa wɔ, wokɔ ɛyɛ ABTS hɔ yi, First paa ne yɛwɔ Agorɔ FM yi, Nana sɛ wodu asuo kora hɔ a, wotu mu sɛ sunsum ankasa wɔ hɔ. Tu. Ɛɛden paa sɛ saa time Nana wobɛhu sɛ accident, metena Berekum bɛyɛ mfinhyia 12 no, Nana ɛɛden sɛ wobɛhu sɛ accident ɛmu ɛden paa si wɔ saa asuo kora curve no so hɔ no ara o. Accident nsi wɔ hɔ, ɛbɛsi a minor minor, ɛsi koraa nnipa mpira, nnipa nwu. Because nsuo no na ɛtene na ɛkɔba woduru hɔ so atum sɛ sunsum wɔ hɔ. But me question ne sɛ mo na asase yɛ mo dea. Ɛnɛ woduru hɔ a wobɛhu sɛ yɛdwi hɔ tra dadadada na wei de ɛyɛ nnua gu hɔ ɔtɔn na wei de yɛ ɔtɔn. Asase yi so no obi na etwa ɛde ma obi na wasi. Assemblyfoɔ nso na ɛhwɛ sɛ yɛbɛsi dan a yɛma permit. Na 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 ɛneɛ na asase yɛ kasa yɛ mo dea yi na yɛka ne sɛn? Oh. Na wo ne tu asase yɛ ɔdea wokɔka nipa no ɔsei nsase nyinaa asɛm wɔ court ɔmbɛyɛ kɔ na bra kɔ na bra kɔ na bra oh sesei deɛ ɛyɛ asɛm ɛyɛ galamsey sɛm ne ade wakɔ report koraa wonni tuo. Woyɛ dɛn na ade nipa no akɔgyina kɔɔto? Nti sɛ na nana ampi munya mu sɛ ɔbɛ muhu sɛ na ɔwɔ video no mu. Ɔbaeɛ ɔbaeɛ meɛ de maa no. Nti sɛ the next action ɛyɛ deɛ wɔ hen? Ayɛ tie yɛ deɛ yɛ mma kwan sɛ yɛhwɛ na aban no mmoa sɛ yɛbɛma saa nkurɔfoɔ wei abɛsɛe nsuo ma yɛn ho bɛkyere yɛ deɛ ɛne agye sɛ ɔmo ku yɛ nyina wɔ Berekum ha. Na kyerɛ sɛ sɛ paa sɛ wɔbɛma kwan ɛma Berekum East, Berekum West. Ɛno nti na yɛde ɛyi petition kɔma Mineral Commission no sɛ ma ɔmo nhwɛ yie mmɛka sɛ ɛna community mining, ɛna hwanhwan mining, ɛna deɛ bɛn deɛ bɛn mining no, yɛmpɛ bi Berekum. Munya ama nsase ne nna hɔ. Nsase ne nna hɔ. Gold ne ngo aseɛ. Gold no wɔwɔ aseɛ. Yɛwɔ company akɛseɛ wɔ hɔ a ɔmo nsɛ nsuo. Ɛno nso ɛbɛ benefit kuro no. Na wei nipa mmienu ana mmiɛnsa bi na ɔmo abɛtu na ɔmo asɛe asase no na ɔmo kɔ na ɔmo de ɔmo sika na ɔmo kɔ deɛ, yɛ mma saa de no kwan. Mo nana. Baabi a yɛtutu gold yi deɛ, mfasoɔ na ɔmo anya wɔ hɔ? Ɔmo ansɛe kuro no kɛkɛ. Nana, yɛ taa mo akyi ɛwɔ kwan papa biara so. Ɛda wase. Nana nso yɛ da ase. Yo, okay. Ɔsa barima Kwabena de awuo Owusu a ɔtɔ so mmienu yɛ Berekum Kɛtohene.